PAMBY TV is back again. If you want to watch good programs on your screen, then watch PAMBY TV on Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube. And to make I was over to me, Nyansa Pong, Titi Amamre Crew, personality profile, Metre Mashas, all social and entertainment issues. And I make I was say so, bold, Majibia, who the rua, they will at the mouth. You be cow, neat. Live coverage, our videos, no bra, name of good editing. Over to me, Facebook, PAMBY TV, TikTok, PAMBY 90, Instagram, PAMBY TV, YouTube, PAMBY TV. So subscribe, comment, na share, na abribia videos be aba when you be ashare. PAMBY TV be save all. Arefo memomwa kwaba edeba PAMBY TV EWIASE NNA HO KWA dwumadie so. Obo ade adom enanso ye share we EWIASE NNA HO KWA dwumadie so. Ene onyankopon adom owura ya okyereme ena yensa kano a yano no eba bedin komo EWIASE NNA HO KWA dwumadie so. Na ene EWIASE NNA HO KWA dwumadie so no asemo a ye ba be bubo ho no ye bisa se ede ani sumsum sanse yetate sumwasem we de sumsum wasem sumsum cry den dia na ye behu ana dia na bekoso amaka se asem we de sumsum wasem e twa me ho aba me ba me mo ra ya kyerema kwaba na afi ya hye nkomodie na se. PAMBY TV is back again. If you want to watch good programs on your screen, then watch PAMBY TV on Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube. And to make I was over to me, Nyansa Pong, Titi Amamre Crew, personality profile, Metre Mashas, all social and entertainment issues. And I make I was say so, bold, Majibia, who the rua, they will at the mouth. You be cow, neat. Live coverage, our videos, no bra, name of good editing. Over to me, Facebook, PAMBY TV, TikTok, PAMBY 90, Instagram, PAMBY TV, YouTube, PAMBY TV. So subscribe, comment, na share, na abribia videos be aba when you be ashare. PAMBY TV be save all. For more refi say obetuma follow PAMBY TV or Facebook PAMBY TV, YouTube PAMBY TV, Instagram PAMBY TV, TikTok PAMBY 90. Ejumadi ayedi so ani na opese oso ya sene so a ohwe your screen na se a your telephone number go ho ofra ye beje oso da won hihye ye ne atumi aye ora ya kyereme aye crowd ma me mana kwaba na ye nhye ejumadi na se openi emo akwaba edeba EWIASE NNA HO KWA dwumadie so PAMBY TV so ya dua na risi onyankopɔ adom me ho ye na won so bo ade na adom so me ho ye pa yeda erade ase se ode yenkwa ache yen oje ya kyereme ye kasa sunsum ye den sunsum de eyade a ekanipa ho na obo ade soso ene de abewiase ne duru baby a eyade a ebo nipa duru baby nsuso a emo nipa sunsum yade a ekoso ewo hunhumu a nipa yemfa yani hunu na nsuso edaadie ewo yasetene mu yemfa ne se wo yare na wakọ doctor ho so se ukọ na ukọje yare ha doctor betimi ma onuru bebribe na so be wiase no ohun ba bia yade no wo be ka kire se sunsum mu yade ntije se obi a wonim fom anaso wonim sunsum mu ene betimi asawsa yade no ne sa hunu ntini sunsum yade a kanipa ho abribia na ene kanipa ho metimi aye bibia yeye die di nkan no yo bibia ebetimi akase sunsum yo bibia frɛ se sunsum mu awade yo bibia frɛ ne se sunsum mu EWIASE ene de keka ho na wenu nyina ya de duru bia ebo nipa duru bia nso so a enya de a ebo nipa yemfa we nyemfa to ebre bi me papa ba ko oyare na se odai no so dai na owia aka ade chiye no na ne nsa na nkasa ahom ya ye dayim we sunsum mu ase eninti no sunsum mu de ne ma bibribi si ya esi wo sunsum mu de ne nso so no edadi e wo ye na nkasa ya brabo sunsum ya de a yemfa yani ehu nanso edadi e wo yen abrabo mu yo sunsum mu wiase yo sunsum aware ye wo yare bi so ho a yare mu sunsum wote se ajayo kyerema ne papa penny edai eson dai se owia aka no ade chie na epue ehunamani
ana ne nsa no yɛ kyerɛ sɛ ampa ɔwia ka no agya yawo ɔwia yɛ den ɔwia yɛ aboa bi a ɔte wuram na sɛde ne suban sitie no ɔni dua nti ɔte dua soro no hwaa ne duru sɛ ɔba bɛsi a ɔsu dendenden ɔwia yɛ aboa bi a ɔyɛ hufoɔ ɛno nti ɔba bɛsi fam a ɔsu sɛde ɛbɛyɛ aboa bi a ɔdua n'ase a ɔbɛdwane na wɔtumi asi fam aba bɛdidi ɔyɛ obi a ɔnante anadwo ɔnante awia nti bere biara no anadwo ɛna ɔsi firi baabi a ɔda no na waba fam aba bɛdidi na adeɛ ba abɛkye a na wasan sɔre na ɔkɔ soro na ɔkɔ akɔda nti ɔyɛ aboa bi a ɔyɛ awura mu aboa yɛ a ɔte dua so ɔntu na mmom ɔnante wɔ fam nanso ɔte dua so na mmom bere biara no ɔsiane ba fam na ɔba bɛdidi nti bere biara no wobɛte sɛ ɔba bɛsi a ɔba bɛsi fam a ɔsu dendenden sɛde bɛyɛ aboa biara wɔ dua n'ase a obetimi adwane afiri dua n'ase na wa ɔwia yɛ hufoɔ yɛso daeɛ a waka obi no ade kyɛ na apue ɛwɔ honam ani ɛnɛ yɛba bɛhwɛ sunsum mu yareɛ ade a yɛmfa yɛ ne hu deɛ yɛbɛsi de ahu sɛ yareɛ wei ɛyɛ sunsum mu yadeɛ sɛde agya ɔkyerɛ me ɔma yɛteeɛ no obi bɛyare ɔbɛkɔ aresabea wakɔ yɛma no nnura nkɔwia akyi no ɛsɛ wei deɛ ɛnyɛ dɔkta yareɛ ɛyɛ sunsum yadeɛ ade a yɛmfa yɛ ne hu deɛ ɛde ehu sɛ ɛyɛ sunsum yadeɛ na sɛ sunsum ɛkɔba ne sɛ ɛyɛ sunsum yadeɛ nso a yɛwɔ ho aduru anaa ane ɛho aduru hɔ na deɛ bɛma yɛhu sɛ yadeɛ bi sunsum mu yadeɛ no ɛnɛ sɛ yɛhwɛ ayarehwɛ mu a mfidie bebrebe aba a yadeɛ ahodoɔ bebrebe wɔ hɔ no mu a wokɔ a yɛde fidie hwɛ na yɛtumi ahunu sɛ yadeɛ wei anaasɛ yadeɛ wei na ɛyɛ wo ɛduru baabi mpo no na sɛ wokɔ dɔkta hɔ na sɛ wamfa mfidie anhwehwɛ wo a bra wobɛka w'asɛm no tumi hunu sɛ yadeɛ wi yadeɛ no amoa no adu na ɛkɔba sɛ sɛ hunsum mu yadeɛ deɛ a bere biara wobɛyɛ w'adwen sɛ wosa nipa ne yadeɛ no duru ade bɛma no wohu sɛ yadeɛ no ɛgyina deɛ ɛgyina anaasɛ sora na ɛkɔ nti ɛkɔba sa na sɛ aborɔfo duro no anaa bibiduro ɛde bɛma no ɛntumi ɛnsa yadeɛ no deɛ a yɛtumi ka sɛ kɔ na kɔpɛ obi a wonim sunsum mu asɛm na ɔnsa sɛ nipa ne yadeɛ ewiase a yɛtimu yi yɛwɔ nipa bi a bɛka sɛ ɔno ɔnim sunsum anaa na ɛsɛ dɛ ɔka na obi a ɔnim fam yɛbɛda ho sɛ asumasi ɔbɛnten ɔnim fam mpɛn pii no saa nipa a ɔmo anim fam no ɔmo tae ɛbɛn abɔdeɛ a ɔmo tae ɛde ɔmo ho to ɔmo so no abɔdeɛ no bi ne deɛ yɛwɔ nyankopɔn wɔ hɔ no mu a ebinom de ɔmo ho to ɔmo so ebinom nso so abɔdeɛ foforɔ de ɔmo ho to ɔmo so ebi te sɛ nnua ebi te sɛ nsuo ebi te sɛ aboɔ ebi te sɛ nhoma ɛne adenom de ɔmo ho ato ɔmo so nti mpɛn pii saa nipa no dan saa nneɛma ma bobɔ di na ɔmo de ɔmo adesrɛde akɔ akoto ɔmo anim ɔmo timi aboa wɔn nti mpɛn pii no so obi anim sunsum mu nneɛma a deɛ ehunu ne sɛ ɔkɔ a ne hɔ a otimi ɛka nneɛma a asi wɔ w'abrabɔ mu ɛde kyerɛ wokɔ a otimi ka nneɛma a ɛkɔ so wɔ w'abrabɔ mu de kyerɛ na nneɛma a ɛkotia wo no nso no otimi ka ne nyinaa ɛde kyerɛ ɔyɛfoɔ wohwɛ ewiase nna ho kwa ɛwɔ PAMBY TV so ewiase a yɛte hɔ yi ɛna ho kwa wotie agya yɛkyerɛ me sɛ nipa onim fam no ɔde ne ho to nnua aboɔ nsuo nhoma ɛne mpo onyankopɔn ɛso ɔyadeɛ na wɔyare no bia wakyi na wakware sabea wonya no aduro akompaebo a wonya enya yaresa ode office eye kwa ewiase na ho kwa ɛno nkomo na ene PAMBY TV wiase na ho kwa yedie na ya kwampa betuma afa so na sunsum ota ete no se kyena bi wonso woyare a oyare no wakyini na wonya nya no aduro a obekwan a obefa so ana na mo obetu na watumi anya waresa adoya waka de ahoto nnua aboɔ nhoma ne nsu ɛso me yareɛ machina menya anya no aduru yebetuma hu yadeɛ bi ɛbɛka sɛ yadeɛ de betuma bodin sɛ sa yareɛ deɛ sɛ ɛba obi so na echi obi a yɛhwɛ ne ban no a yebetuma ka sɛ yareɛ deɛ yɛsɛ de siti a esunsum yareɛ yebetuma anya yareɛ bi a yebetuma de ayemfanto yɛwɔ yadeɛ no bebrebe wɔ hɔ no mu a obetumi de ayemfanto ti sɛ obi wɔ hɔ no mu a ɔbɛsɔre no obeka se ne tie ne ya ade bɛkye no behu se na nanim ahonhon ebeduru baabi no behu se na nefu aye kese ebeduru baabi no behu se na ne nase atatai nti saa yade we no nyinaa yɛ yade bi a
wo de be kwa hospital be du be bi wo ho no a doctor betimi asa na de ehunhu mu de no de doctor be na ya wa bra ontimi ensa nti o yade ahodo bebrebe wo ho no mo a yesunsumu ya said the obobosu maya manumunra enko abibidru ya manuma enko sunsumu yade ahodo obobosu no ekoba ne se etu anamoa na yantuma nya ho hwea metuma fa so agua na itimi kum nipa bebrebe abraso mo anya no dura ne mo munyu bi a wo sunsumu nimde wo sunsumu ahoden wo sunsumu enidaso a na sa hotoso a itimi eboa wo abra wo ne mo anya sa sunsumu nipa na itimi kum ma wo free atiasefo said the wo kan no sunsumu yade no ebitumi eye aduto ana no pepe ti se aduto no ntimi mfo ani nhu nipa no de ade mbekwa akoto ho no bekwa akutia so na se nipa no betimi de afa aduane mu ubedi unhunu se aduane no nanso so brebedru bra ye sa yade no emfa ne se yade se bia akutia aduru ne so a behu se yesi yi mpane e de free wonamu eno ebasen na nka na mpane itimi kokko wuru we nipa no nti yade a wo dusi e sa yade ne de a utimi e de wani no ehunu se we na se we na se we na e de ekoso wan na ebetumi atu obi aduru se bia oyemedofo ana metamfo bia akra be ma obi atu obi aduru na odi sunsumu yade atu nipa no so empempi no omo a omotadi sa adwuma no eyi obi a ya na anibre etan wo mafam na memfa nse me no ti hu na akoba se nyame atumi nsem kakra akogye asase bi ma hya asase bi si medan na bia wososo aya brabo mu otare a na awa otare a na awa obem me pa kakra na nsoso no nya de abem pisa nti akoba se wo hu se me koso sa na itimi ye wani bre ema utimi eyi mi firi ho no wa bra wunya hwe mfamfiri eduru ba bi soso a itimi ye ne ankase ho nam nipa te se obi a oye wunua obi oye wadamfo obi oye obusuami ensoso itimi di se adwuma no se ni bre ene ahoye a ewo nafamu a utimi e de se adutuo no e ba wo so ma ososo bi a wo firi ho no se oye wunua e bia na wo ne ba bi di wade nti ekobasa na utimi yi ufiri ho se de be ya se agapade kakra wo ye no bitimi aba be di no nti etimi ye yadofo etimi ye yatamfo etimi yi obi a yenye de yinim no kora de oye yetumi de ani hu no se asumasi ana obenten oye me yofo ono na eye me sei metumi de mani ahu ana metumi de mani abu ahu se sunsumu ha ya yare ya etumi asumasi ne de atome so nipa odi se adwuma no de yi hu no ye ne ekọ na eba na emom niema ekoso ye yesunsumu de no de nya de ye de ni hu di sa nipa ne be ban me a me hu se ono na eye me dabi hu so na eye wo je se wako obi owo nimde ewo sunsumu no ansa na otimi hu se asumasi anaso benten na eye wo hwe PAMBY TV ewiase nna ho kwa ewiase nna ho kwa mpa ase suro de oban wo suro de woni ne didi woni no na eko woni no eneba anadwoboja ka dibumbum wo kosoro no eye ne ya ahoye anibre ope kwan bi so ayiwo afiri ho nti no kwafa kwan bi so na watu aduru wode woni mi se o wunua wofa wadamfo woni na wa adwumam ti woni na ekoba would can want some treno, would do uncommon channel or intersemina or catch treno. Sir, any brew or pew a you edu afro to be for crabby so a to a drew. I know, and I ne a yas now could my dear so. A jaya treme, what tonable air train soon more norma air coso a riasia yet timimu. What shall I say a yase and now qua? Now what crab of us so as to an among. Ajaya said ye wo kan nipa be me pa oye minua e madam fo ene na na wo adwumam yakọ e ba to nsakura edidi gese e bia de owo ani e na be hu sa sumasi a woni ne kobai wode ofa kwambone bi so etasi se obi wo a odi nani hu sa sumasi we odi me fa kwambone bi so
obetuma freme na wakatia me nan so se suma se on ne koba yi hwo so ye won so etumi si sa etimi si wo bra nipa no ebi kura na wo na ma otimi besero se owura mesero ma me sempo akapra na sete na me fanya de ye na wotimi e de adesrede na wo de to moye ma na otimi kase niema we ekoso wa bra bu ifiri osumasi obenten na se ifiri ha na eba nti se nipa no ti me wadom e ma wotimi da ne de kiro e na wo nso so se duru ba bi na se wo ba brabo no na wonte wo ho ase a wo su timi etu anamon e de kɔ omo a omanim sun omo sunsun mu nimdie ne hɔ no a omo no nso timi ka kiro e ma wo hu se asumasi ana se obenten e na eye wo enu nti no nipa ni bi wo hɔ a wo hia wo a otimi e ka kiro wa bra onye o kapre nyi wo sempoa no bi so hɔ a wotu anamon na akɔ no hɔ a ɔno nso so etimi eda na di ema ohun se ye we na eko we na eba na we na ekwa kusi hwannom na yebetumi akɔ won nkyɛn bra brabo no enkoso na yebepɛ se ebehu die nti a yatare entare hwannom a ebetumi akasa afo die sunsum no ɔmo akwadare mu yepa ɔmo ani yebetumi achichim na yetimi akase ye wo nyame nipa no mo ho ye ya asofo no bi ho no mo a omuhunu se de wiase sunsumu niema esiko ye wa konfo wo ho no mo a omo no nso so ehunu saa niema na omo no nso so etimi edi ho dwuma ene ye wo ye nia no muslimifo wo ho no mo a binum nso so ehunu saa niema no ho ena ye wo mo a onye konfo ono onye konfo ono a onye sofo ono onye yini no muslimifo yi nanso so ono nso so ewo hunhun mu ani a utimi hunu saa ne meyi na nti nipa bi mu te saa omo no ewo hɔ a omo timi eboaye emi hunu sunsun mu nsem yo nipa bi saa ho mo boa ma ehu sunsun mu nsem ene sunsun mu yade onkomo ena yedi ti me yade yi machina me nyanya no aduro doctor declare me say yade we de eye sunsumu yade menko na menko pe obi onim fom na ompe ano aduro ema me tumi ba se mekɔ a metumi nya ano aduro ma me hoto me ana se machina na menya ano aduro nti no mekohia obi obetumi aboa me a no ma ginsem awie metumi afam awie aduro bebi a ni metumi ginsem ni abra untimi nya yaresa na utiri yensu so de ya utimi enya yaresa na unu se akonfo mo hoi ni omu nyina na yadusifo ye wadusifo ene ye wakonfo ho akonfo no de omu hunu hunhun mu niema na bia musu bi ho no mo a omoyi ene ye wadusifo edusifo no omo a omu tunu omu tutu mu sin omu teten hahama na omu tsayade enti so kohia okonfo anase obi a onim sunsun mu na se otete mura otimi ede nuru ni bi eboa ne mo ankwan kohia obi a wo ye dunsini a obetimi ahun se asomesi anase obenten ne yo obetimi o se yade we anase yade we ne yo ne mo montimi enso anom nti mpempi no adunsifo ene tai boa ye yetimi enya ayarehwe ne mpedura bi so kura na akonfo no bi ho no mo a ohwe na se yade no obetimi ontimi nso ano a utimi pedunsini bi ho na wakere se bi akɔno ho na sumesi ana so bintin ebetimi asawe ade nti ye wo safo no ho no a omutimi boaye ma yesa yenya yaresa yo safo no omutimi boaye ma yenya yaresa me twa me ho abasima me ba meko agya ya okere me ho na ase de oka yi afutu ade be mayen na rebia boya kini ayenya no adura kwa ya wose fa so ntem na enkoje nsamu na afi de me kwa funra chena behwe na se wo dai no na yare no oduyefo no antumi anhwe no ene yakoba ne sa menya den bachina menya nduru Dr. Makwakwa makompa bwa menya ba ne sa menya den kai se wo hwe PAMBY TV ewiase nna ho kwa dwumadie eso wani no person so ya sene a ohwe screen na ase a telephone numbers ene gu ho no wo fra beje so na won hyehye ya ne wo aye kai se wiase nna ho kwa ode office wiase ne eda ho kwa nti ba bi obe na obedu bia no na wudidi ba bi obedu bia wo ka otimu asem
baabi a obedru bia no wajapade bi a wo ye no na wo display ofin se wo de nkwa ne oga ti de opɛ bia ɛna na wo ka ɛna ewiase na wo ka ti wo tu ana mo bi a wo hwɛ na mo obetu hwɛ nkomodi yie hwɛ wadidie ane wano ne yie wo tie de agya yo kyereme ɛka kyerɛ yɛ sɛ sunsum yade no ɛna mo kwa ahodo nyina ne kwa biasa so ɛna obi etumi enya bie ɛno nti ɛna wo sɛ wohwɛ PAMBY TV abre na abre nyina na nsɛm bi ate sɛ a wunnim no ebetuma da na di ade akyerɛw na kwampa obetuma fa so atu anamo na watena asase so akye na wajapade a wobru mogya ni aye no wonso watumi adi eso emfa so bi kai sɛ wobetumi subscribe to YouTube PAMBY TV, follow on Facebook PAMBY TV, Instagram PAMBY TV, and have a TikTok PAMBY 90. Like it, na share. Your comment section and so air not all the comments at their foul. Adele, the same more cover beam. Aja and someone what catch and every wama me ho adwiri me papa when we na e wo wiase atimu ana ye koba ni nyina wo honom ana ni nyina ya de a wo honom lisansi yemfa ye no yemfa ye nim huntino ya na yetoto ye ho ase o kasa no ka bibi ti se yensem ye man nke yiti tresem no kraka se yentu ya no nareka se de be ya yemfa yensem entu abontene ema obi nya yen na watimi ayeyen bone eduru ba bia esese yensusu ye besusu no esese ye man ka yitiri se de be ya yenya obi ema no eni ya aboro esese eduru ba bia yensu ye benom ye dua ne ye bedi ye bibia ye beye no esese ye hwe ne yi se de be ya enkofa ye ne bia emfamre se de be ya enkofa oyo ne bia emfa emre yen aja yo kyereme ana enne ewiase na ho kwa djumade wo PAMBY TV so ya na tena ase o kyerɛ yen sunsum yade kwan a ɛfa so eba ne kwan betuma afa so asi ano na aboa amaya tena asase so akye aja wasem etwa to a wodi gya atiefo ne arefo enne djumade mu yembi twa to kra ne se isan se wiase na ho kwa ne ntino esese obi biara hwe no obo no ho ban edi free sunsum nsem aba ahombanbo ebebo no se ene de mbi kan se esese ye to ya no rareka se de be ya emma obi nti yasem na onfa yenko ye to so mienu esese de edi be wura ye numa na wura akoye yem bia no so no esese ye hwe ye di ehwe ni yi na se de twedi ampon kan ye ho de rebia no se mpa bia na ebi bia no nensu ye benum esese ye bo ho mpaye ansa na se ebenum aya no na yenhwe ye ho so yi emfiri se ye be kasa de tie nipa bi ana se ye be ye boni bi de tie ye nuanom bi na kwankofa saa ohaw ne amane ne uyu ne wi amfamre na waka bibi se yenhwe se yenko ye boni ntie obi yenko kasa entia obi me ye obi boni ana me kasa tie obi a eno betuma ma manya sunsum yade ana se nipa kro no wani otima sunsum yade ewiase na ho kwampo oye obi boni kasa tie obi na wani a obetumi ama sunsum yade arefo ewiase na ho kwa ben na me obi boni kwa ben na me kasa tie obi a obetumi afa so agya me sunsum yade da sene ye hia ebeto ankomo no so e de afiri ho ka kire onua se da sene ebre ti se ya mu no onhwe PAMBY TV ewiase na ho kwa djumadi na ensem ati se ontie bi na okwan a obefa so atudu na mo na wankoye bone antie obi na wankokasa antie obi so pese wuhu kwan a obefa so ye bone atie obi na akwa obefa so akasa atie obi na onkonkoja sunsum yade a aiso we PAMBY TV ana Fred Mantanie me ka wo se wo betumi a follow PAMBY TV on Facebook PAMBY TV, Instagram PAMBY TV, YouTube PAMBY TV, and afi TikTok PAMBY 90. Ubetumi like it na wa share your comment section once no for comments ebra
na mmom adwumadie so wani na opese oso yasene na adwumadie bi a odi yebon dawre ma ebi on ni dwuma bi na so opese ebo odi se wo na nam so ema ewiase na kwa sumsum mo no ma etese ye chrechew na watuma bo ho ba free sumsum wiase a yebobo odi se enam so ena de sa nchechire eba da se ne ebre etese mu bese ahia makra emomu anyway. PAMBY TV is back again. If you want to watch good programs on your screen, then watch PAMBY TV on Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube. And to make I was over to me, Nyansa Pong, Titi Amamre Crew, personality profile, Metre Mashas, all social and entertainment issues. And I make I was say so, my dear, who the rug, they were hot at the mouth. You be cow, neat. Live coverage, our videos, no bra, name of good editing. Over to me, our Facebook, PAMBY TV, TikTok, PAMBY 90, Instagram, PAMBY TV, YouTube, PAMBY TV. So subscribe, comment, na share, na abribia videos be about when you be ashe. PAMBY TV, we save all.